Dwom aduasa. Dwom a wɔto de bue asɔredan n'ano. Dawid nnwom. Mema wo so, Ao Awurade, ɛfiri sɛ woayi me afiri ebunu mu, na woamma m'atamfo ansere me. Ao Awurade, me Onyankopɔn, mesu frɛ wo sɛ boa me, na wosaa me yadeɛ. Ao Awurade, woyii me firi damena mu. Wode me ho kyɛɛ me na woamma mankɔ amena mu. Monto ayɛyie nnwom ma Awurade, mo a moyɛ n'ahotefoɔ. Monkamfo ne din kronkron no. N'abufuo nkyɛre, na n'adɔeɛ wɔ hɔ daa. Agyaadwotwa bɛwɔ hɔ anadwo, nanso ahosɛpɛ bɛba anɔpa. Metee nka sɛ mewɔ banbɔ no, mekaa sɛ, menhinhim da. Ao Awurade, woyɛɛ m'adom no, womaa me bepɔ gyina pintinn, na wode w'anim hintaa me no, me bo tuiɛ. Wo Awurade na mefrɛɛ wo. Wɔ hɔ na mesu mefrɛɛ mmɔborɔhunu sɛ, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ me sɛeɛ ho, sɛ mɛkɔ amena mu? Mfuturo bɛyi wo ayɛ anaa? Ɛbɛpae mu aka wo nokorɛdi anaa? Tie me, Ao Awurade, na hu me mmɔbɔ. Ao Awurade, yɛ me ɔboafoɔ. Wodanee m'agyaadwotwa yɛɛ no asa. Woyii m'ayitoma firii me ho, na wode anigyeɛ firaa me. Sɛ m'akoma bɛto nnwom ama wo na ɛnyɛ komm. Ao Awurade me Onyankopɔn, mɛda wo ase daa. Wɔde ma dwonkyerɛfoɔ.